Bresusa nwoma etosu mienu, ti du mienu. Na Rehabiam ahene etimiye na oye den no. Ogya Awurade mra na Israel nyinaa ka ne ho. Na ohene Rehabiam afi etosu num no. Misraim hene Sisak froba Yerusalem so. Efrise na wafom Awurade. Ode ntiase nam apema hanu ni aponkosotifo mpema duosia bae. Na edoma one no bae no ni kan bia. Wofri Misraim, Libiafo, Sukifo ni Ethiopiafo. Na oje Yuda nkura eyeden no. Na obeduru Yerusalem. Ena odiyifo Semaya ba Rehabiam ni Yuda mapoma waboa wanu aba Yerusalem. Efri Sisak anim no nchen. Na oka kire won se Awurade sie nie. Mudie moagame na menso magya mo ahye Sisak nsa. Ena Israel mapoma ni ohene no bre won ho ase. Na woka se ni Awurade. Na Awurade hunu se wabre won ho ase no. Awurade asem ba Semaya nchen se wabre won ho ase nti merense won. Na eye kakra mema wafiri mu afi. Na mebufo amfa Sisak nsa so enhwe mu Yerusalem so. Nanso obeye no nkoa. Na wohunu mesom ne ensase so ahenie som no. Na Misraim hene Sisak froba Yerusalem befa Awurade fi akrade ne ohene fi akrade no. Ni nyina na ofaae. Na ofa sika chama Salomo yoe no nso. Na ohene Rehabiam yo kobre achem sisi anamu. Na ode hihye Amerikatufo a owen ohene fie punu anu no asafo hene no nsam. Na da biara ohene ba Awurade fie no. Amerikatufo no besusomu. Na ode sane kɔ Amerikatufo no dan mu. Na enam se obre ne ho ase enti. Awurade abufuo no sane firi ne ho. Se orense no nwie. Na manwe wɔ Yuda mu nso. Na ohene Rehabiam hye ne ho din Yerusalem. Na odi hene. Na obedi hene no. Na wadi mfie aduana biako. Na odi hene mfirihia dunsun Yerusalem a eni kura a Awurade yi Israel musuakuo nyinaa mu se odi ne din beto hɔ no. Na ne nadin de Naama oye Amoni. Na oye bone. Na wamfa na koma anhwehwɛ Awurade. Na Rehabiam ho nsɛm kane de ne akyire yi de nso. Wantwerɛ no odiyifo Semaya ne odehwɛfo Ido nsɛm mu antoatoa so. Na akodie da Rehabiam ne Yeroboam ntam na nyinaa. Na Rehabiam ne n'agyanom kɔdae. Na osie no David kuro no mu. Na ne ba Abijah bedi n'ade.